Ahwɛfoɔ ne atiefoɔ mo bibiara akwaaba ba Attention TV, Attention TV we inspire you more sɛnea wobɛhu nneɛma a ɛkɔ so wɔ wiase seesei a deɛ wiase no ɛmu ayɛ hu paa seesei a nipa tiri deɛ anka ɛwɔ sɛ obiara pae ne yɔnko tim na wɔhu nea ɔkɔ so sɛnea yɛbɛtumi atutu yɛn anammɔn ne nipa nso atena ase. Two years papa yarsapɔn yareɛ hwan na ɛte ne ho a ɔhwɛ no. Mepakyɛw Tiwa na ɔmaa no tenaa ne ho. Tiwa yɛ yarsapɔn dɛn? Ɔne na ɛyɛ adwuma. Nyɛ ne yere? Nyɛ ne yere. Sɛ me ɔnka biribiara nkyerɛ me sɛ ne yere no no. Na wo hwɛ a ɔyɛ no dɛn? Mpena. Wonim? Ɛna mekyerɛ na. Wonim sɛ ɛyɛ mpena twe anaasɛ bi a me bɔɔso yare nti matu me ho asi hɔ sɛ mehwɛ no? Me deɛ menim sɛ ɔne me tenaeɛ no, mefa no sɛ me nua. Wo ne hwan tenae? Me ne Tiwa tenae wɔ Ashtown 13 years. Yɛde no firi ne kurom baeɛ no, na baabiara nni hɔ a ɔbɛtena. Na mesɛ ɔbra meɛntena. Na me nko ara na mewɔ Ashtown, me ne Brian. Nti bra meɛntena nti megyee no. Ɔbɛwoo mmienu wɔ me nsam. Me ne me maame na ɛhwɛɛ no. Ɛmaa nkwadaa no nyiniiɛ. Enti meyɛɛ no sɛ me nua a ɔdi m'akyi. Mefaa no sɛ me nua a ɔdi m'akyi. Mekɔ dwam, deɛ mɛhu biara na mede ama no. Matɔ na mede abrɛ no. Enti me deɛ, me tirim nyɛ me sɛ sei na ɔbɛyɛ me. Wode w'ani ahu sɛ wode w'ani ahu sɛ ɔne Nyansapɔn retwe mpena? Oh, Antena, sɛ bɛ, ɛyɛ baabi a. Ka o. Menim sɛ Tiwa yɛ obi a ɔne no to nnwom. Ɛna ebi a mewɔ adwuma mu fa nsɛ me ho dodo me na papa sɔfoɔ ɛhwɛ me yare a kyerɛ sɛ papa sɔfo mpena ne me. Deɛ na ɛkyerɛ sɛ Nyansapɔn mpena ne Tiwa? Deɛ na ɛma ɛyɛ wo sɛ Wo a wo ke wo se wakwadaa o. Wo a na akɔfa ne firi akuraase de no baeɛ. Wawo mpo wawo wɔ nsam. Nti deɛn na wahu a ɛyɛ wo sɛ Yasapɔn ne mpena ne Tiwa? Mepakyɛ o, nneɛma a ɔyɛ no. Ebi ne sɛn? Sɛ me mekɔ hɔ no a ɔmpɛ sɛ mɛkɔ hɔ no, ɔpɛ sɛ ɔno nko ara na ɛtena hɔ. Dɛn na ɛwɔ mo ntam? Me deɛ Antena, menni adwemmɔne bi atia no. Nea mo ka kyerɛ sɛ biribi kɔ so. Dɛn na ɛkɔ so wɔ ne tiwa ntam? Wɔn deɛ wɔ. Moato nnwom akyɛ o. Antena. Maame, moato nnwom akyɛ papapapapa. Menni bɔne biara ma no. Ɛna papa Nyansapɔn nso, ɛm sɛ ɔne tiwa no so wɔn anante akyɛ paa. Wɔn anante akyɛ. Nyansapɔn nnwom nso bɛdi mu akyi a wɔtee ne ho firii Ahinsan Gospel Band no, ɛm sɛ tiwa gyina mu. Saa berɛ na wowɔ he? Mepakyɛw na mewɔ hɔ. Wo nso wotoo bi? Mepakyɛw ɔka kyerɛ me sɛ. Nyansapɔn tee ne ho firii Ahinsan Fɔɔ me ne ba na wɔ hɔ. Na me wɔ hɔ. Na wo to nwom no bi. Mepakyɛw na me to bi. Enti ɔka kyerɛ na me mma no sua. Ɛna ɔka kyerɛ sɛ Adwoa hwɛ nkwadaa no na me nso me nyɛ adwuma. Sɛ bɛɛma a wo ne no te hɔ no ɔka sei a wo ntumi nka sɛ kyinkyin aa kye. Ɛna me so yoo mate. Ɛna me me hwɛ nkwadaa no ɛna ɔno nso yɛ adwuma. Na ɛsɛ sɛ seesei no wafa me ho tan dendendendendendendenden. Hwan na afa wo ho tan? Tiwa, ante na mepakyɛ o, mewɔ adeɛ bi wɔ hɔ a mepɛ sɛ mede kyerɛ wo. Wode ansa na wobɛyi w'adeɛ no twɛn. Ɛdeɛ ade na wopɛ sɛ wode kyerɛ me? Mepakyɛ wo, tape bi a ɔkasaeɛ a me nua Hwan baako, kasae? Tiwa kasaeɛ a me nua bi tweeɛ. Na kyerɛ sɛ wanya me tirimupɔm. Me deɛ me me Sɛ, tirim fann. deɛ deɛ ma mebusa wo no sɛ, w'akwadaa no no, wo na wo nso wosɔɔ ne nsa de no brɛɛ wo kunu sɛ ɔne no nto dwom. Deɛn na ɛde mente-me-ho-ase aba ɛyɛ wo sɛ w'akwadaa ti wa ɔne no na ɛda sɔre? Ɔne no na ɛda. Ɔka Ɔne ne kyerɛ. na nyɛ wo so na so wo ne wo kunu na ɛte yi? Yɛte bosen no. Yɛte bosen no. Ɛna ɔse ɔ kyinkyin a ɔnwale no, ɔne no na ɛto nnwom nti kyinkyin a ɔnwale no. Hwan na ɛse kyinkyin a ɔnwale no? Tiwa se me kunu nwale no. Mama mpakyɛw ɔka na wogyina hɔ? Mepakyɛw ae. Ɔse wɔnware kyenkyen a wɔnware nti ɛkɔtwaa bohyɛn hene anim ɛna ɔse seesei ɔno nnwom a ɔtoɔ no ɔntumi nwale mmienu ne mfi so a ɔntumi nwale mmienu wɔde kɔto wei anim na wɔde akɔto wei anim yɛwɔ bohyɛn wɔde kɔto wei anim na wɔde akɔto wei anim sɛ wɔnte aseɛ ɔsisi no Enti wɔbɛkaa no ampa wio koraa sɛ, Aane, me ne no ayɛ adwuma bebree, wɔmma me sika, wɔmma me hwee, wɔde reyɛ m'asɛm. Na mese, Sɛ woka saa a, na woabrɛ Nyame. Ɔtɔɔ oven, ɛmono kyeaw maa wo, ɔne yɛn amoako. Ɔtɔ oven mono kyea maa mo mmienu. Me a meyɛ yere no koraa, ɛnha me sɛ menim sɛ ɔne nnɛ yɛ adwuma. Wei nyinaa woantumi anhwɛ so. Ɛnnɛ, wo ne me bɛtwetwe. Wa wakɔ asɔrefie hɔ wosɛ abusuafoɔ bɛfaa no firi hospital de ne kɔɔ asɔrefie hɔ mpakyɛ wo a wankasa wakɔ hɔ. Asɔrefie makɔ hɔ. Wakɔ hɔ mprɛ dodoɔ sɛn? Mekɔ hɔ makɔ hɔ bebrebe antema antena makɔ hɔ bebrebe. Ɛna wokɔ a wohu no? Mepakyɛw menhu hwan. Wokɔ a wonhu wo kunu Nyansapɔn? Mehu no. Wo ne no nni nkɔmmɔ? Me ne no di nkɔmmɔ. Wode w'aduane kɔ, woyɛ w'asɛdeɛ sɛ yere, anaa wode w'ani kɔhwɛ bi na woadan wo ho? Mepakyɛw mekɔ sɛ yere. Adɛn na asi? Ante na meda ase. Mepakyɛw me kunu no yɛ asapɔn sɛdeɛ woka no. Me ne no atena 40 years ni, yɛwareeɛ 40 years ni. Na yɛnkaa bi nhyɛɛ mu ɛna yareɛ bɛtoo no kwan mu. na yɛde no kɔtoo G. Agya yɛkɔ a na yɛakɔhwɛ no na deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ ne yɛayɛ. Saa nti mekɔɔ mmerɛ bi me ne me papa. Yɛkɔeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ Praman mesrɛ wo seesei meyare. Na me sista mo se wɔn de me rekɔ sɔfo bi hɔ wɔ ayi Sɔkɔban. Na mebusaa no sɛ sɔfo bɛn? Na ɔse o ampa wio. Na mesrɛ wo a, wo deɛ kɔ fie na kɔtena ase na fa mpaebɔ taa m'akyi. Nti me papa deɛ ne bo fui. Na ɔse, Yaw, akwadaa a woafa no ne mmɔfraase abɛpem saa mmerɛ yi na woyare a, nyɛ wo yere na wo ne no rekɔ? Na mesɛ, Papa, wo deɛ nyɛ hwee, yɛnkɔ. Ɛna agya, yɛkɔeɛ. Mekɔɔ fie no, bɛyɛ four days na ɛnte me dɛ. Na mesɛ mɛfa kaa na makɔ hɔ. Ɛna mefaa kaa, mebusaeɛ ara na mekɔeɛ. Mekɔeɛ a, Tiwa na ɛte me kunu ho. Na mese, what? Tiwa na ɛte ne ho sɛ sɛn? Akwadaa a me, me ne watena 13 years. Mekɔfaa wo firi wo kurom na baeɛ. Mebaeɛ, wonya baabi ntena na me ne watena 13 years. Na Ahensan, Ahensan Gospel Band. Ne yɛ pɛtrɛbo senga. Ɛna ɔmo se o saa na ɛteɛ deɛ ɛneɛ kɔ ne kɔ fa no bra na me kɔ faa no baeɛ nti ɔno to trɛbo na me nso me to ɔto. Na me sɛ obi a me ne watena deɛ ɛdi kwa ɛdi sɛn na wo na wo bɛhwɛ me kunu. In fact me bo fui. Ne nua mu mpɛ m'asɛm. Me nim ade koro a mayɛ no. Ne nua baa ɔwɔ aburukyire ɔka kyerɛ me sɛ me na me di ne nua bɛɛma sika. Ɛna mese, ah, me na medi wo nua bɛrima sika, sɛ wo so woawale, sɛ wo so wo kunu hwɛ wo, na ɛdeɛn nti na woka saa kyerɛ me? Ɛna agya, menni obiara a mɛkɔka m'asɛm akyerɛ no, medan Nyame. Enti me ne ne kɔ a, wɔn kɔ ampaeɛ a me mekɔɔ hɔ no, na menim sɛ ebia yɛbɛtena ase sɛ hɔ yɛ Nyame fie, yɛbɛtena ase ne akasa, na ebia yɛde yie ato yie. Deɛ ɛkɔ ara na ɛkɔ. Wei na ɛbɛma ne ho so ayɛ. Yɛagyaa wo. Yɛagyaa wo. Na Asante amammerɛ, wogyaa obi a, ɛnna wo nsɛm ye. So wɔbɛsum wo so a, na wɔasum wo na wɔkɔ no baabi. Wei nyinaa mma mu. Na mente me ho ase sɛ atumi ba saa. Sɛ obi a me me ne no atena, ɔtumi bɛyɛ saa adeɛ no deɛ, mente aseɛ. Na woyɛ obi a wodwene kɔ akyiri a, nka wɔkaa sɛ bɛtena ne ho no, dabi. Maame yi, wayɛ me papa pɛn, enti memfa bɔne nna no ase. Nka ɛyɛ, woantumi anka saa. Mekɔ hɔ a, wɔde me ŋaw, wɔne me ntɔkwa. Ah, bishop so obi ama ha, bishop so obi ama ha. Na mese, ei, na bishop so obi ama ha, bishop so obi ama ha sɛ sɛn? Na nti me kunu da hɔ no, nti ma menkɔ hɔ anaa? Yɛkɔ Accra. Nti yɛkɔ Accra no na yɛtee sɛ Bawumia aba. Wei deɛ ano ɔden, ano ɔden paa ei. Akua ntwa na mbɛsom wo Accra.